Yɛsan si ɛyɛ Bono East a ɛhɔ kwan wa papaapa. Na ɛm sɛ ɔbaabun bi, youth bi anaasɛ abaayewa ɔsɔɔ no kamakama ɛwuiɛ. Na yɛ a wɔn susu anaasɛ woyɛ obi a woyɛ youth na wowu saa no a, yɛ a na mmeranteɛ ne mmabaawa no pɛ sɛ sɛbe wɔn mpɛ sɛ wɔde wo bɛkɔ adakamena mu. Nti anigyede so puo deɛ ayɛ a wɔgye bi na ebinom nom wii ɛne atopa mu sisimuden deɛ wotumi hu sɛ ayie no ase ebi kɔ so wɔ hɔ. Wɔn tirim ayɛ wɔn dɛdɛdɛdɛdɛdɛdɛ sen nipa no a ɔkɔ akɔ kɔ face n'atemmuo no. Ah youthfoɔ no deɛ wɔyɛ wɔ ayie no ase no no. Enti time aso sɛ yɛkɔ akɔprɛ ɛyɛ abayewa korabea yɛde no rekɔ asie na asie kwan no so no ɛm sɛ yɛwɔ police small barrier bi wɔ hɔ a ɛwɔ sɛ wokɔ so na wɔduu hɔ no police woman I don't know mennim nea ɛyɛ mmaabun no yɛeɛ a asie kwan a barrier da so no police woman no sɛ wɔmbue mma ɛyɛ mmaabun no I don't know sɛ mmaabun no kɔyɛɛ biribi a ɛtra so nti a police woman no sɛ wɔmbue nti na ɛm youth no nso atake ɛyɛ police woman nti wɔyɛ call frɛɛ polisifoɔ no bi bɛka wɔn, na nea ɔfrɛɛ no bɛkaa ne ho no wɔ Bunu Police Station hɔ a ɔbaeɛ no, wɔba, nkurɔfoɔ no nim no wɔ kurom hɔ, yɛse ɔyɛ hyehye, ɛnneɛ ɔpomaa ne tuo, na ɛnneɛ na wama ɛyɛ short yi, na watoto wɔn ne short yi, na kyerɛ sɛ wɔpɛpɛpɛpɛpɛw saa na asɛm no ano reyɛ ayɛ den. Na polisini a ɛyɛ me sɛ saa da no yɛ Kwasiada, ɔno nso wɔnhyɛ no uniform a ɔkɔ asɔre no, anka ɔpɛɛ sɛ wɔkɔ calme the the other police no down sɛ wɔmmrɛ fam na ɛyɛ kuroman, ɛdɛn na asie no, wɔmaa tuo no so a wɔde abɔ ɛyɛ ne colleen no, wɔde agu n'ayaase sei, wɔamunum hɔ no wawu, yɛde no duu ho eh, police sta eh, hospital no na agye nsam, na kyerɛ sɛ polisini ɛmaa tuo no so no, wamfa ammɔ ɛyɛ emu no mu mpo anaasɛ adaka no a sɛbe wɔatete no a yɛkɔ akɔsɛe no no, wamfa ammɔ mu, na mmom ɔde bɔɔ teasefoɔ, ɔno ara ne yɔnko polisi no, ɔde gu n'ayaase. Wahwere ne nkwa. Angelfoɔ kɔfaeɛ. Ma yɛntie mmra. So ɛwɔ ɛsan ase mu a na yɛkɔ Pran yɛ a ɛno ɛwɔ Pran ɛkwan a ɛkɔ Kintampo ɛkwan no so ɛwɔ Bono East Region no kuro a ɛfrɛ hɔ Abease nso hyɛ ɛkwan no so hɔ ara. Na police burial wɔ hɔ, wɔn wɔ hɔnom ara na yɛsɛ obi awu na wɔn kɔsie no. Nti wɔn ba no, mmɔmmɔmme nom ne ade ade, wɔn a ɛkɔsie funu no, dede a wɔn de ba nom ne ade. Nti wɔn duru hɔ na police ni baa bi a wɔwɔ eh, burial hɔ ɛka kyerɛ wɔn so yɛ monya abotrɛ, monto mbo ase oo na mmerante no bi ase so wɔn didi police ni ba no atɛm. Afei na kyerɛ sɛ wɔn ɛretwi fa polisifoɔ no so wɔkyerɛ mu a. Enti abufuo mu ara ɛna ɔbaa no frɛɛ ne nuanom apolisifoɔ no sɛ wɔmmɛka ne ho na wɔn a ɛkɔsie funu no redi nsɛmhunu wɔ kwan so a na wɔbaeɛ. Wɔbaeɛ ara pɛ kikirikikiri o na wɔn a wɔkɔsie funu no apolisifoɔ no de abɔ so saa n'anu ɛna polisini bɛrima baako wɔ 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 wɔmaa ɛyi warning shot tu kɔ wiem saa sɛ ebi anka bɛskɛ wɔn a wɔkɔsie funu o ampukyikya wɔn amfie koraa. Ɛnna kekirikekiri saa ara na ɛsii tuo no gye firii ne nsam na ɛbɔɔ ɔno ankasa ne nua polisini baako. Wɔtam no de no kɔɔ clinic bi a ɛwɔ hɔnom a wɔn nso yɛntumi nhwɛ, momfa no nkɔ Techiman hospital. Wɔdu Techiman, oh, ɛduru hɔnom a doctor sɛ, I'm sorry, it is too late. No, ɛyɛ ɛyɛ awerɛhosɛm papa. Agu ne serem. Waku no. Ɛdeɛ na ɛsi akyire akɔ akɔsi sɛ yi. Yo, Ɔfa Kwadwo ma me na wasena me mfa w'atiefo mmepue mu wɔ Yɛporo West. Ne nyinaa ne sɛ ababaawa a eh, afei na wasi soɔ ɛna ofiri ɛyɛ aba ase na ɔkɔ awareɛ wɔ nnwom ase. Ɛno nti ɔkɔɛ no sɛbe mpɛ adwia sɛ ɔkɔyale kakra ɛma ba mu wuo bɛfaa no. Ɛno na nam so a abusua yɛɛ sɛ wɔde efunu no rekɔ ne nkyi ɛyɛ aba ase. Wɔkɔe yɛɛ amammerɛ ne amanneɛ dedaa no, na adeɛ kyee ahomakye na wɔyɛɛ sɛ wɔrekɔ na wɔakɔ akɔsie efunu no, nti wɔde no too adaka mu de no too ɛyɛ motokii bi mu. Na ansa na abɛduru ɛyɛ aba ase amusieeɛ no, yɛwɔ polisifoɔ atenaeɛ yɛ ɛyɛ police barrier yi bi wɔ hɔ. Woba nkuro nketewa mu deɛ a, ɛnyɛ dadeɛ na yɛde si na mmom wɔde dua baako si ha na wɔde dua baako asi ha na wɔde ahama asa mfimfini. Ɛno bi na wɔkɔduruiɛ na kyerɛ sɛ saa pɛpɛ na wɔayɛ na na ahama no sa hɔ. Ɛno nti saa berɛ no na polisini baa baako a ɔwɔ duty saa berɛ no te Amango ase a Mmeranteɛ no kyerɛ sɛ na wɔmiamia fon so. Ɛno nti wɔn se wɔka kyerɛ no sɛ nka wɔmmɛyi ahama no na agya wɔn mfa funu no nkɔ. Nanso wɔkaeɛ no ankɔ ankɔwie pɛyɛ amma ɔbaa yi amma ammɛyi ahama no ma ɛhɔ no ara akasakasa kakra bae na wɔde efunu no ne adaka no nyinaa faa Belia no nkyɛn na kwan kakra da hɔ na wɔkɔsiei. Wɔkɔsiei a wɔreba na ahama no da so sa hɔ. Ɛno na wɔsan ka kyerɛɛ ɛyɛ ababaawa yi sɛ ɛyɛ polisini no sɛ ɔmmɛyi ɛno nso so no wɔkyerɛ sɛ wɔamfiri wɔn nti hɔ no nso akasakasa kakra kɔɔ so ma ɛneɛ obiara kɔɛ. Mmeranteɛ no deɛ kyerɛ sɛ wɔkɔduru ɛyɛ Abaase kuro no mu a wɔkɔpɛ nsuo bi adwa na agya wɔakɔ ayie no ase. Sɛɛ na wɔn deɛ wɔyɛ ahoboa no ara prɛko pɛ na polisini baa no afrɛ ne nuanom apolisifoɔ sɛ mmeranteɛ no a wɔbɛsene kɔsie efunu no wɔadidi no atɛm ɛno nti wɔmmɛsene nkɔɛ na wɔnkɔ nkɔkye wɔn. Na saa berɛ no yɛkasa no na apolisifoɔ dodoɔ no ara no nso reyɛ ahoboa ɛhyɛ aseɛ Kwasiada no reyɛ ahoboa akɔ asɔre ɛno nti polisini baako a Wɔfrɛ no sɛ GH, nsamena na wɔde bɔ no, but ne din ankasa a yɛnyaeɛ deɛ ɛyɛ Asiedu. Ɔno na ɔbɔwura ɛyɛ police station hɔ ɛna ɔkɔfaa tuo sesaa moba guu mu ɛna ɔfaa ɛyɛ SWAT motor bike yi bi na ɔte sii kuro no mu. Ɔkɔeɛ a ɔkɔ akɔkye mmeranteɛ na ɔhyɛ aseɛ sɛ wɔma wɔne hwɛ ɔtoo tuo mmienu kɔɔ wiem na kyerɛ sɛ ade no ani yɛ ayɛ nyan. Wɔntumi nhu deɛ nti a ɔretoto tuo no basaa basaa saa. Saa berɛ korɔ no ara na polisini a yɛfrɛ no sɛ Ofoli, ɔno nso adware a ɔrekɔ asɔre. Kwabena yi, ɛyi video yi a yɛhwɛ no NGTV so ne yɛn Facebook so yi, video no nkyɛn no, police officer bi nso da nkyɛn. Ɔno no ho asɛm na woka yi anaa? Ɔno na wafiri mu yi? Ɔno na wafiri mu no, police officer no, yɛfrɛ no Oh, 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 oh. Ɔno na afiri mu yi. Enti Ofori a wafiri mu yi, na ɔno nso adwale a wɔkɔ asɔre. Enti wɔhwɛ sɛdeɛ ne nua polisini no tutu tuo no basaabasaa no a, na ɔse daabi. Wɔkɔ no akɔ akɔdwodwo n'akoma na anka ɛbɛyɛ koraa atuo no, wɔagye de afiri ne nsam. Enti wɔkɔɛ nso na na polisini no mpɛ sɛ wɔde tuo no bɛma no, enti wɔyɛɛ sɛ daabi, sɛ saa na ɛteɛ deɛ wɔanhwɛ yie a, wɔbɛto tuo no akum obi, nti ka wɔde by force regye tuo no afiri ne nsam. Wɔanhu deɛ yɛyɛ Ɛnna etuo no totoeɛ ara nti, ɛtoo prɛko pɛ no na polisini Ofoli a wakɔ asɔre a ɔkɔ akɔdwudwo ne nua no akoma no, etuo no kɔguu n'ayaase. Ɛguu n'ayaase wɔ hɔnom ara ma ɛnneɛ ɔtwa hwee. Na ɛno nti na na bɛhwɛadefoɔ no ka sɛ, Jesus, wɔde agu n'ayaase. Wɔ ɛno ara no, n'ayaase pɛpɛɛpɛ na tuo no kɔbɔeɛ. Ɛbɔɔ no no ara, wantumi ankasa. Ɛhɔ no ara na ɔbu hweeɛ a mogya hyɛɛ aseɛ sɛ ɛrepram no. Na mogya repram no saa no ara pɛpɛɛpɛ na polisini Asiedu a na ɔkura tuo no huu sɛ wadi awu no, ɛnna mmirika tɛntɛn bɛhwɛ mmirika a wɔde faa baase dwom na gagagaga wɔdwaneeɛ. Na saa berɛ a yɛrekasa yi, yɛne Assemblyman a ɔno wɔ Abaase, Honourable Agyemang di nkɔmmɔ ma ɔkyerɛɛ sɛ wɔde ɛyɛ polisini no de ka kɔpue mu wɔ Abaase Health Centre. Nanso wɔkɔeɛ no, ɛnam sɛdeɛ baabi a tuo no kɔbɔeɛ no, na ano ɔden, ɛno nti wɔmaa no so de no kɔɔ Techiman Holy Family Ayaresabea. Wɔde no kɔduruiɛ no, Assemblyman kyerɛ sɛ nnora a wɔde nkra brɛɛ wɔn sɛ ɛɛ polisini ɛyɛ Ofoli wafiri mu. Na awerɛhosɛm a ɛwɔ mu ne sɛ Assemblyman no kyerɛ sɛ Ofoli afei koraa na ne yere awo foforɔ bɛyɛ sɛ abosome mmienu yɛ a saa asɛm wei akɔ akɔto no. Ɔkyerɛ sɛ ɛɛ deɛ na tuo no kura no nso no wɔato nkra ama wɔn sɛ wakɔ akɔpue mu wɔ headquarters. Watɔ nwura mu saa adwane akɔ akɔpue headquarters a ɔno ankasa de ne ho akɔ. Nti woba a, deɛ asi wɔ ɛyɛ Poro West no ho no no, efunu a yɛkɔsie na ɛnam so ama polisini se yɛdidi no atɛm nti polisifoɔ mmarima nkɔkye nipa a ɔdidi no atɛm a ɛkɔwie ase a etu akɔto ama ɔno ankasa ne nua polisini wakɔku no yi. Ɛnneɛ Facebook foɔ no a moyɛ sɛ ɛyi deɛ ɔtu tuo no ɛɛ polisifoɔ nkye no no ɛnneɛ ɛnneɛ ɛnna Kwabena Manu kyerɛ mu yi ɔno akora de no kora kɔma polisifoɔ nti ɛnneɛ sɛ ɛyi ɛɛ malaki ne wo nuanom sɛ afei de mo ho atɔ mo ho na eti Kwabena yi wotietie mu a na ɛyi ɛɛ wɔn nkosi efunu no na wɔn yɛ tutu asɛm bi a na ɛno ɛkɔɔlo fɔ ɛɛ wɔn ne short no mu ne adeade sɛ de polisi ni yie yɛ anaasɛ kyerɛ sɛ polisi ni baa no frɛ no agya. Wɔno nso kyerɛ sɛ ɔpa so ɔkyerɛ polisini ba no sɛ yes bɛma wɔ fie ɛne so ɔde kɔ tutu gu mu ɛn. Wɔfa deɛ ɛteɛ ne sɛ wɔn sɛ gya ababaawa wudi a mmeranteɛ no ɛyɛ dɛn ara a obi biribi kakra bɛka n'ano na mmom sɛ ebi a mmeranteɛ no toto boɔ borɔ polisifoɔ anaasɛ wɔn sɛsɛ biribi deɛ wɔn akɔ akɔsia ba o yɛ a wɔn bɛdwale nti no wɔn aduru aba ase kurom koraa wɔn kɔ wɔn kɔpɛ nsuo adwale akɔ ayie no ase ɛna prɛko pɛ wei ne baeɛ na nana anwasɛm ne sɛ ɛberɛ a yɛkɔduru hɔ no Asɛmpa ba baako koraa nni hɔ a wɔayɛ ne wɔn di nkɔmmɔ, wɔka faa polisini Asiedu yi ho. Wɔkyerɛ sɛ ɔbaa hɔ ara, akɔyɛ te sɛ ohuu hɔ no sɛ hɔ yɛ kuro ketewa mu, nti onya hyɛɛ ne uniform no a, na wɔde hunahuna amanfoɔ no saa ara nti na ɛyɛ amanfoɔ koraa dɛ sɛ Asɛm wei ato saa papa no ankasa, na mmom na ɛyɛ wɔn ya sɛ akɔfa ofori no so yɛ a wɔafiri mu, na mmom ɛyɛ wɔn dɛ sɛ Asiedu no atumi akɔ akɔdi awu saa, esiane sɛ wɔn se ne suban a na ɔde te kurom hɔ no, na akɔyɛ te sɛ ɔmanfoɔ no koraa abɔ no ato hɔ dada. Ɛnde sɛ anka anka Ofori bɛwu deɛ anka anka Asiedu no nwu. Mpaeɛ a na anka wɔbɔ ara no no, sɛ anka Ofori bɛwuo deɛ, anka Asiedu no nwu. Esiane sɛ wɔse sɛ woredi wo nkɔmmɔ koraa na wɔretwam a, wobɛhu sɛ na wɔahyɛ aseɛ redi wo atɛm. Aberɛ a wonkaa no o, kyerɛ sɛ nipa baako koraa nni hɔ wɔ kuro no mu. Wɔkaa asɛm papa de faa saa polisini Asiedu no ho. Na na ɔno koraa ankasa nnansa yi ara ne motorbike a ɔte so, wɔkyerɛ sɛ etuo a ɛsɛn no, sɛɛ na Wɔaloodu mu bɔ agum na wɔakɔ akɔtuo no sɛ dɛn o, obi nim deɛ ɛyɛ na moto no nso pem biribi na etuo no bɔɔ ɔno ankasa ne nan. Ayɛ a na apolisifoɔ no wɔhyɛ atareɛ no atwitwi asɛm kakra wɔ ebinom nso afa ano ɔden. Akua Ntua, Accra.